den na sofo ehho nsem eba bebrebe sa sanse sofo na Nigel enso ensem wa eba ye no otu kwan kohia abayewa bi na okohia aba no sata na aba no ekremoni ana wo sachirae ebehu nyame se wa firi nkremom aba ti samre de oba be sum nyame na ne nyame sum oba sum ye nyina so one asofo na business asofo no no mu ye business no odo mo ko na odomo akwakọ pedro e dia ma omo oni asofo na na hyehye ho na woni na Nigel akọ e bibi de asie na yirawo sama ewo mu na oba ne kan ya me yirawo pa ene se Nigel e fa ebe ansa no be ya sori no jiso no oba da no oba no da otafre na se na oba na nkasa kasa e de asi wonanimo ono a oba no ono a yenkotie no nkomo kakra odidi kire ye e de fa sofo Nigel I think said 19th 2018. Na me ti say o preach wo radio station. Na me frɛ presenter ba ko na me say guy na o preach wo ho no. O de meka timpacho jima de ma me. Eneja guy no so frɛ Nigel Gaisie. Eno kro frɛ na o ka asam na che no o deny so ndi onimo bia. Onim lady bia no se onim no. Okay, no presenter ne frɛ me. Mama, baby a wo bia shatade na bresisi ya na me see you na me fa taxi. Me nya dru vision 1 yard ni mu pe. No say oh okay. Afa na makai no aso your family bi ni we. Na omo invite me say me yentina ne car ni mu na yenye meeting. Nti yetina ne car ni mu ewo radio station anim ho a ye vision 1. Na yetina ho na ye meeting no jitu mu say ai me ye aduane ma na odemeka nti obetia na wehu say e sika na me pe nti obema me $5,000 na me say menje o $5,000 me say me hia me $500 eno na e company ni sika na ne akeka nketenkete ne de na ye nyanka ho asem no ye togbe nti ina nke be ye ntokwa e na presenter ne pata yen e na osi boy ba ku ndi nechi no monko fa onko chro onko fesika no ma no fa mbre me nti na ma dwen nyina ne say o de me $500 no cash ene de ba boy ne ko ba ya check ene o de ma ti o de check ne ma guy ne so fa mbre ya osafo no fa ma me no ene o ka kire ya osafo boy ne say on be kan kire ya osafo no kan kire me say check no de ama me no e ya sorry check nti on pese mema obi ehu na me sa ufi say we smart na what the mama wie na so china nku be ka say wa mama bi unim hwia na me ye ne den na me check ne koto bed so na me twa picture as evidence na me to na me frɛ nkrofo mi se bia na say omu challenge me na me say guy no wa sign check say 2000 amami scan kro twa wie check ni ho check ni wie pepe the Nigel Gaisie handwriting eno na guso no 22nd January 2018. Nche biasa. Nche. Sata no so wa hihye airborne ni honkom ama na me se twia kai. Hwan Nigel apu Nigel de minimum nyankom ade ana. Mu ye koji nema ne mamu wie a. Wo chichire owo no de tu obi so a. Se nipa ne kra ne nye den a. Na mo amakọ nsuman nanim. No akwako gus aya amamra aye niema ne na waya na nipa ne wowu na odi agidin enti die na eye prophecy awoma aye so moko chante egu nipa no so ye fra on say nipa ekra say ye fra okra no so wo nya dia hawo I see ye be fra be sisi ya minim kofo bebra ye niema ma wo mo a opa okunu wa broche na so wa fe na ye ma oni oba bia na anaju bi obeba Ghana ha ne kra beba Ghana na oni wa beda enti saa na wo frɛ obi ekuna eye bibi simple bi by depending say nipa no ogina right position na ogina ho de obenya no one time ene won ye ukogina busum n'anim suman n'anim na okura akokɔ enti akokɔ ne wo bo so wo so no ye fion na wo ka asɛm na sabusum ne so agye akokɔ no na okum nipa ne ma wa bo sa na akokɔ na kama no atom ɛhɔ na wo de na wie so intimity say oh yes anema no na me so me wo evidence of the check into komodie ma na me say guy we onye prophet o
o yusu juju konro so sisi apode me de ne de o say ya pito watra no se se okọ Israel okọ Jerusalem okọ wan na eno a na ye India na obi introduce no de ne kwa so mo koji niam ne de breno so no no okọ hokoji o Nigel Gaisie or ye dangerous than virus ya be coronavirus abey Nigel ho sensem eno no fanso amo na mo premo so mo baso mo kwa bagene gese mo suase mani wura abatam de soa Yesu abai senko ba be wu abagi yankwan na achi no ensam na tre na ke nyina nya biaka sanse wo se mo nka asam no manu dynatifi no any radio any TV so na de ya sofo ma ya nyo mo Ghana hai we ya tetankro na every one ma sankofo wei ene wo ho so wo bagi sofo de masa ko na kwaji moti adi ondo wo wiram na wo yira na okosi no hono ma wo do fa ba bia ensasa wo befa enti na wo obi ne afa ne sofo a dwane obi ne afa ne wudini a kokobam no sanse first se wonya asem e de kokot na se sofo kochi se okwakoka asem na mawa wakum nipa kura ye bejawo amwo ba fie adentira sofo etime de wachi akoka wa asem de amawo enso na de wonya asem ko na wonnim na wonkofa wudini wan fa kromfo bi wan fa obi ehun akoke eni wachi na kofa sofo so odi nko akodi wachi aka hu sa asam na wo ko no obedam sa sofo ye nyom wo Ghana ha nyina almost 99.9% aye kromfo sa ya wudifo so wo sofo hwe nyame anim aye we na sa ayampa sa de maami kan yampa eni hwan eni ye nkokodi na chi wo Ghana ha obeti na sofo bi nam krom na odi atem na sofo ho na masori ye eti brame ho wo kamfo no ho wo de babu kuta no wo dudwuma bone wo Ghana ha wonya biti se Roman Methodist enkramo Deeper Life Apostolic Church of Christ Pentecost mo asole biti se beto mu hu migume so pantumagu amuniamuni musamadima Christo Church ma me Yesu dokono no na me awrege church ni Buddhist sansofo na wontibi na mom nsofo no mabobọ mo churches won twanchen oya na asole wia o de sikagu ni ka boot no de koni fie sankofo we mu o ka ko mo ho asema na yeti baabi na yese di watem we ni nyamesom ene ye bejai na yakosombosom fa so wo so danse sankofo we mu o be kodi o machi kaka yini Alhaji wo so waja asole ti fie nam kwa assembly majai ejame bompa ya chire nya chire ni papa kozo kan chire se mo se nso ahom yi na hwe ne behu ni fire nyame oh okay so that say na yemfie ni so nso hwe because nyame bible si nyame honhom yensum nyame honhom na kuremu so that say nti bi se urade honhom na kuremu oda na di chire me na so bitumi ama de ko se sikape bone a omonde abata asafo no ho no edi tumirika na me yetete sansem we okay what does say cause ya na me bisa say sansem we ho no dada didn't na wo meka aya na ehu na da ehu sen da bi nu ne de si o Ghana security wa homba fo ho oba wa Canada wa ka be 3 years ago na 3 years ho na mu ya wo kan sen oba kan the same ya say na girls enfri nyankopon da no bi mfri nyame ya me no ho problem kakran say bible say ye ma mu nyina mo de ye mom nyini abra umgugu aba no abofo no e kan sa ja aba na yakugu no bia fifiri mu enye papa ye ma sankofo we mu timie nkotwa no se da bi wan hwe ya obetwa no papa mboni afra bra kaka hini utie me ye ma nkofo we nu nyini amom nyini me meko ho wala ju e ti de sese ya kan etwa no se de be ye obi nko ho no nko Roman onko Methodist o se o kan sa me bitika mu awoku eni nipa on se ahopenti abruchi kone aworesem na sa ne ma no ene sanchire ne ntino ensema ye kan asisi nipa bibra so what is nane etia ka gra da asem yeguso ye kama me asem no obitika mu owoko what is wa kitika gale okoti bi wen on nti bebi a wo tufa de a wo ka se enya no ene nipa ne je ho because na o court case waboa na ma nyame aboa na ma papa na aboa na ma afri ho na o problem waboa na one ne hia na se wanya ne solution asa wo mo de no ntinya ne wo kan no na o muti ntina me kan se nipa ntimi ntu difo atrofo so sa ginyame so da se nyame nim ne de nti se wo hwe ne ye ne miracle ne ye se so ofri nyame a wo no bi nka nkyerɛ so da se eno na ma aye ne pa bebre no because den na Roman ne other churches wo no mo a so onye omo na ye omo fifiri omo ne baaye
saa so da amtete ti omo nyina no omo firi omo mu so da se Pentecost nsɔre bebree efiri Pentecost mu na ɛdɛm ɛbaayɛ nsɔre bebree efiri apɔsɔre mu na ɛbaayɛ but nea mi hu sɛ esikani brɛ ɛka ho bi ɛna mo kɔgye tumi yɛ mfiri awurade ɛde bɔbɔ awurade ne bɛyɛ prophecy a ɛda hɔ no mu a wokan 2 Peter chapter 2 hɔ no na ɔka ho asɛm sɛ na difo atrofo ɔmo animu sɛ na kyerɛkyerɛfo atrofo bɛyɛ bɛba ɔno de ɔsɛ yɛ fekusɛm bɛba bɛhyɛ mu yɛkɔ ɔsɛ yɛ fekusɛm a wokan Matthew chapter 4 na unsa bra Christ bronsam no ebo mpunu bo kan se okotosore me a me de wiase mu ahine ne animonyam be den ebe ma wo saa de na Christ po ye no na bronsam afade ama asofo bi mu no mo de ma nyamema nti oba memo anya position oba memo anya sei oba memo akwa bruchiri oba memo aware ade a eni nyame ahine mu abra no saa de no na asofo na afa ade ma nyamema nti na okan se na bebre bedu won ko bisem na chi prophecy bebre bedu won ko bisem na chi so na mcho nti nyankopon na etemuafo a meka se woni betimi atu adifo atofo sa because undimfo ani nyade enjaje da undimfo ani nyaje se na eka no nti yanya ma sankofo nyina emum nyini yama na mum nyini obe den we me mecha se me bawo alaji yama we mum nyini oton assume say so oton wi yasi wi bodam na Zakia metobi magina metobi kedi ama metobi a oto amana so mama obekọ aton anan so beja so meton akopum se master p hwan na beba beto master p beba beto ojidi ni ese wara okay menim odin kire wo de beko WhatsApp group na wo de akwakotum na voice ne kama beresem no yebebo ni nyina kama pa de amawo ewo hanom kaka hini minim se memusa we kakra bi ewo hanoma saa niema we nyina ekoso ewo sa ban ade ne nansi form na obi obaba betena se abeka se na meni we na ye adwuma ye kokum nipa wo ha ena meni we mahu se wakum nipa wo ha saa nkofo ni nyina yenche wo mu nyina mom ana asofo na ye koma masam na yenche wo mu ni enya saa nkofo ni ntena ba bi on se bibia ko kan papa enikede saa nkofo ye se aban eni sa aban ja wo mu because wabo obi am na dibone so na mchene dia ne ba ya o ba betu nipa nto se menna yesi e so omo che omu nyina egum okay so na che because me hu se ne ni nyina so na enokre omo kasa no so no nsem nyina nyina na enokre ye obi ono ma omo tim bon pa so omo na me omo kasa ansem no obi anka bibia nto rebe mabofo so later na yamfana metum yamfana metu nyina akwana na suntem kakra eberenza bisu kan bi sa na eberenza 6 match oba be kese sa ni pa no wi okopa acho ono akopa acho ntinye nsem nyina na atamso no nokre yebeja ma national security for se bia ombetima hwemu akwa akiri akohun se nokre saa nyese moti ya moti medasa bro no mama kura so dabi eno hwemu na ese so moye no mo hwemu akoduru ba bi na se nokra better se assurance o mu gu no finish okay so na mje no nti se ha ase gugu mako a ebe mo ye saa no o mo to be den bedadi na bibia to e de atwa